Adachima ma yeda munyina asese no do nyamunya adaje na mohweye. Enne so yeda foforo ya tena se baba besua de. Na enne adesua ye baba besua no. Sebe so sebe nya to eye futuo. Ena sebe mede ekọ ede ama Farouk a ye freno Samudua awowo Sampa. Efutu se mi se wo fa nua bema ebeboa. Medin ede ma me Fauzia. Ye the press conference bi atomu a efa ye Sampa Traditional Council. Awo mo ye nsɛmtwerɛfo nhye ma wo mo kyere. De sabie so nsɛbie nyato abrante Samudua ye ewo Sampa asase so. Na sabie so nsɛbie nyato empanyimfo ene emma ne mmema ne nkwada wo mo Sampa. Sɛbe sese wo mo entini yie. Ehu adesua ene ye ba besua. Die edi kan no Farouk. Otwede mpo Nyankopon ye wadom. Wunya maame, enya papa. Sebi omode wakosuku ama nne wo ye mranim ni. Hwe emmebunu wo mo Sampa. Emu dodo san ne wo wakwanya na wanya ne bi. Emu fa dodo na wo mo ye den, wo mo ye akuafo a wo mo ye adwuma eno hu didie. Sampa etwemanso emfie sen. Sampa twemanso emfie makomako edu ensia. Enne na nadom ahene, ene na nasuma ahene a sebie son sebie nyado. Omo hye wachiri no. A sebi eye wo se umu ayedru nti no. Sebi wo bese wo kuro Sampa no. Manso no omo hye asese mo twe manso no emfie dumienu. Sabe na ebono ena hafo region committees ahodo pii. Omo te defa eye Sampa adehyesem ho. Ansa na 4 years ago anase emfie nan mu no. Omampani na nado danko Akufo-Addo ebeche eye bono hafo regional house of chiefs mu. Ema ne be ye bono region. Ena afen so techiman so nya ne de ye bono east region. Ena afen so eye ahafo region. Sabre no Farouk nana nadom ahene ena na ye first president e de mabono regional house of chiefs. Nenso so no asemo no senkana nadom ahene pesa asumdue ba Sampa enko hwe kan e ma asumdue bae. Menim se wo ye mranim ni de wunim saade se court bitia sembi so. Na se ye transfer case in the case na called different court PM no wo ya aware. Sampa emfiti prekope ne ba Asantman Council wunim. Say Asantman Council ne true letter e de bre Bono Regional House of Chiefs. Which president wada wona no na ye asadefo osiade yo agema bedu. Awotosumienu ayedom ahene. Letter ne ba ye no. Na nadom ahene ye nanimsem. Eno mo transfer case no. E de ba Asantman Traditional Council. And somewhere de ba Asantman Traditional Council no. Enye se ne wo man hene e wo sample which you know it. Ne ya de hyesem mienu a wo nananom mienu. Abu Mahama ena afenso Amadu Watara. Baako se baako enye ne nua. Ne ya de hyesem. Osante hene be ka asem ne wie ye ka omo mienu bomu no. Enu na chiri no. Ansa na petition e ba e be ka se Farouk wo maame Rusmansa eye den ono so e ka ho bi. Oba wo sire yewura ntam wo nua ne sire yewura ntam e kan se ne kure no wo be ka. Farouk wo ba yewura Sante hena hemfie no na wonnya ma heni o na wonnya wa hene. Wo ba se wo nso ba be pere na akonya no o maame eye de hye. Yewura onwo ka asem no na Amadu Watara ekiremu se o wode hyebrante a wo pese wo di ade.
Empanyimfo Amadu Watara ene wo maame ene Abu Mahama obie no obeka asa na sampa wo hene o which wo ya aware wo asambe na wo nua no kan wo nua no say na mo wo sampa no ne abunofo no de mo aye donko enu nti ena na agyeman bedu enna sebie so eye jama ko no mo nananom beka asante ho ena mo ne jama edinkra ko a modi nkunim enam so ema sampa mo tem ho enti watena se busasa saa yawo no egusu wo suma hene mu egusu ewo doma hene mu anase enim ewom esan se wo hwebo no regional mo nko na mo takre madane mo ena mo ye nafa nafo enti ade a ebeboa ma asumdue ni ene enkanko aba sampa no wo ka se ebi mo pe ebi mo mpe o hwe wi ase wo ho sa wo da no ho aboa manipa ode wo ye adwuma din wi ku abra wonsio wudi ade how many years ni wo say wudi ade emfeese ni he adede to awo ho obia de hyebrante obia de ne dwa ato akokoko pribi na hu sese nipa aduokunu mpo ene de omu dwa ato akwa ba ko pe ene bidi ade hwena era na ayeye sebie son sebie nya do ma hene adede akonya to ewo doma no enye na do ma hene nkwa na de ne dwa ato akwa yo ade hye wo mo boma emrante eso do mu dwa ato akoye na enso se yesanse ye de nwumasua ana yemfa tuo ni asekan kwa akonti no ebusua no hwe dibre eni bempenso a na do ma hene ko school aduru enu nti na agye busua no edi akonya no ema no sanso na nasuma hene na konya toye no enye na nasuma hene kwa na de ne dwa ato akoyo na de hyebrante ne bi ka ho enso mo hwe na nasuma hene oye professor baby okonu school aduru ansana adese busua no hwe mwa obetimi de abo man no ene abusua no mo de akonya ne ma no sanso na na drobo nso so e de etie sara eye sawo enti wa abusa wo ho se susuwan pa se woni ohene a wote so ye wofa se woye wo mekan se woye wofa busa se senka abusua no nyina mpo na atena se e na akonya to ene ye to ne wofa so aba se hwan na nka yemfa akonya ne mane ni ade a buza senka ye besan wofa ho ne ade amawo da bi saa nso na senka faruku wo ne unua keto a sebi obegina anemu bo nkuro de ma wo maame no senka ye monko na moye mema amaka ewu fie ena adidi aba enya de senka faruku wo busua ne besan wo ho no mo de akonya na de ama unua keto no etesa wo baabia akonya to a ye pre wi ado obenya na busua ni nyina ka wo mo ho bom na o ma kyekere wo man no enye sa kyenkyene a kyen esese wudi ade adedie ni mpo no wo sante hene kan no kan sen na kyere wo se mampanyimfo no kwan no wo mu nkoye de hyebrante mbre no enye wo sante hene ne si sampa hene wo sante hene wonye bida esan se onima kamre da ho se adehye abusua no obusua panyine no ohema ne nkonya sofo ene yi de hyebrante a mo pese odi wo man nanim wo na owi a wonwene wo ho hwe parent we yo Faruk asa wadwene nkoso
nkeye perfect and a very powerful one too. Wo check Ghana hanoma fa na nyinara, including Bono region. Ohene ben ne wahu se woye appeal court judge a ne chiame eye lawyer. Ohu bi o baby. Ebi ni baby awo. Enti nka hwe sede nka momienu mo combination no. Ebesi aye. Ne hwe mfaso a nke benam so amana ba eye sampa. Die wantimi amoa wo nnura no. Ede na kire se nne obetimi aboa. Na nadom ahene onim nyansa ho. Oye nyansa fo pa. Onim die wo pe. Ene onim kwan wo fa so a nsa beka. Obo kwan to ho ma wo. Na enso so we hu se kwan ne ya fidisum no wasum. Wo do hu ne se ya kwanya. Enso so ne ya fidisum. Hwe mranti ahofefo yi. Aya ahodenfo a aye omo hyefugu na wo mode ye de omode bo wo ho ban. Onso omo ho ofepa. Omo ye mranti a omo so woda achi o. Omo ho dene, Nyankopon adom omo ho dene. Anko munya adwuma pa. Nke omo bayam mfaso ebeba so no. Nke nya agoro. Hwe doma ewo border town. Sampa ewo border town. Bono region ene Bono East region. Die mudua eye cashew. Kone kwa cheke. Between Sampa ene Doma. Hemfa ne produce cashew pa. Kone kwa cheke. Ne hwese factory na nadoma hene ka woni kasa mu se ye ba besi no wodoma no. Originally na ye Sampa. Nenso so no. Obi ani wo pese wode mpuntu kọ baby abasabasa ye de ewo. Hwe mranti a enam sa abasabasa yi so amebi ahwere wo nkwan. So mo wayere no mu a sa modua enam so ama nne omo yere no ma ye kunafo. Enam so ama nne enkwada no aye wisia. Wo de nka peda kurubi. Na kwotene from kwan so. Na hwe mmebu no ene mmatan ene mpanyua wo mo esode a wo mo kwa afuom esanse honom ene wo mu didie. Me papa eya Amodu Watara. Mpanyin setie ne trinka enkyere sabonde sofo emefa nkodi. Shafefe dia wonu unua Amodu Watara. Oni a wonu unua Abu Mahama eyeye. Hwe mo manso ana mo twe. Manso ni mu amunya ne nte yese. Obi ba be foma pemojapade no. Eho no mu nsa mu kai. Sede mo nanano mu siye mo faaye. Mo nkabo mu no. Mukun eje Sampa asase ne si ho ebra na mumienu mpo mo twemanso mo je asase ne si ho ene mo hwe Sampa yen check Bono region ena Bono East region hwan ne wa hemfie kese etese de Sampa mo we ebi ni ba bia wo enti da mo hwe wo mo manso mu mpo no mo hwe japade a mo ye de ma Sampa na akwakwakoba se mu nyina mo beka mu ho abomu. Sampa be ye krabehwe anasa Sampa nye krabehwe mo betimi ayi amanu aye yie. Papa Amodu Watara wonim sede mo nanano mo sekekere Sampa odo ene nkabo ma da na fa na fo ntemu ene mama mo yituru. Moye memma kukudrofo mo gina de ma no kore enkabom ena ye motuane nene de aden enne aden enti de ekoso wo Sampa yi
papa eye wo fe de ekoso wo sampai eye wo fe adenti na mo matwu nkotwere de etwere die na mo twemanso no na wo be pesampa asase age no enne o ka cho so wo ye wonua obeje edi adentira esanse gusu wo mumu se senkanya mu a mokɔboa asante a enka edinkra anasa jama hene ngugusu etina hene mu a wodi ne hene obi a wakwakwakɔboa no ama na tu ne wofa hene egu suma hene ne wofa ene jama edinkra oye aduanani nana doma hene so ye aduanani enti faruku da ben na nafanani ene aduanafo kɔbɔ abusua wiase de wo nyina ne sampa o de wo nyina ne sampa dwene mabunu no wo manya wakonya ne bire no omususu hia na anu yi a wokɔ doma hene dwaboya na doma hene ehya ne fa wodi ne mfie aduonu no mafididai samodua okoye no uhu military presence ho there be uhu police presence ho ane police presence no mo yede no mo direct traffic okọ doma no uhu so obi kura sekan mampo ejina bonten ede na wo hu no doma odo ene nkabom ena wo hu no doma asambe na doma hene kae ne nsam o kae no ye nkabom ene yedi a wo predi amadoma man na doma hene wo nkuro se na hye na se nkuro maako aduonu samodua se wo ye be ma na se wo bedi doma hene nim ne na amana kwa asante ko a woni se wonye be ma ensen apesim ehene na doma hene ekoko a otimi tena fie na abesim edi ne sadom nanim akoko amoma di nkonim enso wo hu doma ni nkuro maako aduonu no ntokwa bia ni baabia wo omunyina ti wasomtwem on zanka factory nka ebeba sample enso ama ho kwan ama wode wa yesekan de wado ne kwan o ma ho kwan ne yede wo yesekan yede wo bedo abra aduane kra ye ma obi ase wutira anya yempo na se de wo kwasensene bayere ne mankan dia ene nsanso pa na yede ate aguso ye kanfo dua afro no ye kanfo wachacha se ne wugye mu mane ka wudi asiesie wo ho ene wo da chenkyere ma se wanye mu amano anka wo se wo ho ese wo da chenkyere ma edie ne na esi hu kwan san nanka bra nanka doma hene wo hu kwan san ko beboa wo no wa moa wo hwese de esi de ebunofo ne si de doma hene ho ahoa wo mo enam ne dibra wo se jajena enti nkenne sampanya apiko jaja wo soro sen doma hene nanka wo nso ye loye na akoka ho na akoye chiamia enti nkenne ne fe no asante a sampa ba asante sampa mama ya asante akwa anase wa mama som asante yero asante hene tenase asampa tehe watene nsabonkum so chidomfuom ana sampa te enti de wo hwa wo aboa wo ma heni aye fe no enti nkenye wujai manika bemma a sebie son sebie nya do hunu kan a na adwene mu do no ono na wo ye bibi de ma wo ye bibi nam ne manti
se wugye mu ma ne ka wunye hufo do baka yo so ye hufo bia wo boa wunye hufo wugye mu ma ne ka wunye hufo na emum no wadwene mbrante na omubọ wo ho ban no wadwene omabusuafo ho wadwene nkwada nketo wo mo wosampa wadwene merwafo adurudi adi omuntimi nkwa amerika no wo mo ena wo ye de ama wo mo enti yesrawo da no ye kan ye kan tafo ne ye kan wo mo ye kan ye kasa adane no asa da ye ma ye ho kwan me ye de ye yese kan dodo wodi asema making dwene ho bio na nketua na mo ne kosa mpanyimfo yi ho fa koto o manim se wujai sampa de wo ye no wujai ye kiredi na ahenie na ye wo fenti no wo hwese ombeba akonya bia ma wa ombeka cho so ombedwene ho e kire no ombefre wa ka kire o se omuno mu nkonya so fo dwene ho no anyeyi wonim de ntira ombeka kire ne se wo sode ye no obeka kire wo se obi a wo watimi ase wukuru wama wo ho kwan am wase wukuru memebo akonya ma wo ne fa wusuban na enyefe no e fa besan me nkonya sofo na kine be omusori tia me a na me ye ne den etwitwa mene bia usraye ya na nsemu nsam ne bobo bae ne mete se mennim ne kure wo mu die na nso mete se suma hene ebo wabrafo hene na meka se mennim ne kure wo mu na nso obo wabrafo hene na yete se abrafo hene ne na busua nso sori tia se wo mfiri suma enti won de yete no omuade nyinara ye sampa Ghana hanum babia ye kuro de utimitina se yi na nso de babia wuwura wo ho towo wunya wa homagye eye sampa any social media likes you any social media comment achi wo mo mba blog ya fa ho no mo blog de ape wo musika wonin se ha wo ne ba no me ne ba saafo ne bi nka wo wonin se wo seye ne ba ne be seye wo ne wasefo a sankrofo no nka ho o mo nka ho kra sanso na se nimonyam ne ba utie na se wukofia na se nimonyam ne ba e ba de mawo wusiesie wo hu yi nso wusiesie de ma wo da aginchirema yesro metu nkotwere de etwere metu nkotwere de etwere ne masumdue emra sampa menye ma wo ho yema sampa ne hwese nyankopon ene sampa nananom omunhyira wo dwene sansemi ho na se busa ho se wono mu kwotena se di nkomo wi a na se wo sori befia asem ben ne ya na omu kan wo wachi de mesre me nyankopon ne sa asem a me kan Faruk obefa ne se wonua panyini ene kasa kyerewo na wobetie na watie no asopam nyame nhyira se watie midin ede maame Fauzia ede ho se ye amamene amane ene da ye behwe se ye nuanom ye nyira mfiri ho nti ye tena se adesua ene ye de bremo otwede mponyankopon ya doma ye behia makram